Yamamu nyina mwatena sema makwaba Nyansapo TV suni ene woba kumase asanteman ne mantemu ahodoa enibra ba ene ayokofo etie yipaso womo ato abese no kire se eye Mamponteng Hemaa nana chiraw akenten watwa nana no mansie do okwa sade mpenin kasa yeka na yakata so ntine ho behia se ne nana Mamponteng Hemaa nana no de niema ahodoa begu akwan mu ama womode aye ne Dote-Yie eti sa wo hwe dom awodo a sa abre yi womo afirase epu eba ayie no a na kire se enne de adaje ni posokra ma menka wo se enne eya ayokofo ayie mekirem na masiw poma na afi wahunu de enti amese eya ayokofo ayie Nyansapo TV de ya mamre ene amane ena ye de esomo nanom amanhene abrempon aba Hemaa nom ene dodo no aguso a womo eba ti se no bepiem wo Mamponteng a wo fa de Mamponteng fa de kwantefo no so a no kure nie yade se enibre eni kuromani nyina to abese no ne senti na Nyansapo yenso yaba se yeba na dwumadie ne mpomponso amamre ne amane ahodo ewom nyina yabetam edi amamo medi dia so na ba Kofi Mensa Abrampa Jebre ne ne dwumadie no so ehwebi
Ebusia maame nsamu akwa ba bie wai Nyansapo de yetumra ne ya kyeresi onhwe santene ya to yi medika aka cho se ne nananom ayekofo te yi paso de ntia meka ye no na me kyeremu yi so ohwe santene ato yi a eye Kokofuhemaa Hemaa osagefo kisiwa mu abayie tidini yi osagefo kisiwa mu abayie ono na ye Kokofuhemaa Hemaa sabre wo ye yukuni iti sabre de nanase ata kokko wa no wote yi paso a nananom amanhene amanhema ene afei abrempon a wo mo banyina da eba beboa no amwagam se yewura bakosemu ne kase ye ka na Kokofuhemaa Hemaa osagefo kisiwa mu abayie na kirasem a ene se ono nko a ene ohema ne din osagefo edikan enti ye ka osagefo so a ne pese ye kire se osagefo de nke de mabema enti ene na konwa no nananom atete semu eda ho ne se oye ohene asan ye ohema enti no osagefo ete ye kire na oye yewura santehene ne maame enti na me so oye yukoni na oba santemamu a enka ma wodo ye ahema de komu de fontom from ebe adwabo ase anase ayi asesan enso se de medical akirem se oye ohene esan ye ohema no na ebehia sa mamre ne amane kwa so no wode fontom from ebebe ne eyie no ase afei de to so biem ene se woba asantemam ha abakosem a ye wo emuchia buchia bia so wo hoi eye miensa buchia miensa no na mpesa me kire se ahema no mu a wo mo edibra kosoro wo mo tumi edimu esipisita ewa asantemam ene ye de wo mo aye muchia miensa de dikan eye nana kunadu yi adom otoso miensa asante Hemaa afedi to sumienu ene ye nana Kokofuhemaa Hemaa osagefo kisiwa mu abayie enu akiri no Kenya ase Hemaa nana ya mu abayie ono na ye Kenya ase Hemaa wotoso miensa se de buchi miensa si ho no saa na Hemaa no wo mo edibre ene amane sunsum kwaso no ekire ebia na obi beka se ahema mienu bidin ese nokre eye nana ya mu abayie ni nua nimpon ene osagefo kisiwa mu abayie enti we de na edimu esipisi tase na yokofo wo mato abese no a wo mo bejam eye Mamponteng Hemaa enti sabre de santene ato no eye Kokofuhemaa Hemaa one ne dom ene edru ho abakosem ene mede asom
ahemfo ato abese no ne na wato santene bɛkyea ɛyɛ nana owusu kwate ɔtoso mienu aduma na afɔhene abakɔsɛmuo no ɛwɔ sɛ ne ɔbɛbɛgyam ne ho kani anasɛ ne yere tie ne yie deɛ nti a meka saa no sɛ ɛyɛ nana aduma na afɔhene a na ɔdi kan ɛnyɛ deɛ wɔkyea yi na mmom deɛ na ɔdi kan ɛna bɛwareeɛ ɛwɔ Mamponteng ha ɛyɛ Mamponteng Hemaa eti sɛ saa bere yi deɛ ɔtoso mienu aduru ha ba bɛyɛ yie deɛ na kyerɛ sɛ ne yere ɛna ɔbɛyɛ na yie eti saa bere deɛ ni bere aba no ɛkyɛn kuro yi panyin si ɛkyɛn pawo eti santena to yi ɛyɛ nana owusu kwaten ɔtoso mienu aduma na afɔhene ɔne natena konwa na bedwafoɔ ɛna aduru ha wɔn nso ɛba ɛnɛ Dote-Yie yase abusua saa bere santene atoɔ na nananom akyea mi die ni mu ɛyɛ nana dwapen afrakoma sewa kisi obuadum a wɔyɛ agogoman Hemaa ɛna mprempren wɔne naboafoɔ wɔne natena konwa ɛmampanimfoɔ ahodoɔ wɔn aduru ha ɛnɛ nana Mamponteng Hemaa Dote-Yie wɔn do no onyam ɛbɛta akyire nana dwapen afrakoma sewa kisi obuadum agogoman Hemaa yɛmo akɔ aba wɔne watena konwa abusia sabre eye nana ya mua ba yie a oye Kenya se Hemaa ena ono so ne natena konwa aduru hayi Kenya se Hemaa yo yokoni sanso enene Kokofuhemaa
ɛyie wɔde n'anim onyam bɛta akyire no ɛyɛ ne nua eti ne deɛ nananom ayɔkofoɔ ato abese no wɔn na ɛyɛ ayie mekyerɛ nana Kokofuhemaa Hemaa wɔn na ɛyɛ ayie wɔsagyefo kisiwa mua ba ayie ne nua nana ya mua ba ayie a wɔn nso yɛ Kenya ase Hemaa ɛna sabre wɔto santene a wɔne na pamfo ne mpanimfo a wɔn mu firi kwabere Kenya ase wɔn mu ɛba na amammerɛ kwan so bɛkɔ akɔhwɛ mu no eti ne santene to yi na wohunu sɛ wɔ nam mu no ho na wɔhwɛ na Mamponteng Hemaa sɛ na mu dampa mu a ɛnɛ yɛ no Dote-Yie nti amammerɛ ne amanneɛ kwan so etwa sɛ wɔbɛhwɛ abusua sabre me kase ni braba na wo se ogi di sampa eni braba ne senti na me kan sabre de nana sase ayeboafo ye otoso mienu Mamponteng hene wato abese no supo hene no wote ayipa so sanse ne maame na ato ananom nsiado yi eye nana Mamponteng Hemaa enene nananom ye ne Dote-Yie nana Mamponteng Hemaa eye oyokuni ene oye yewura de otekra ne bra nwoma so tumfo se to abebio ne maame eti na de enibra aba no esese obehwe enisa nka meka enti so hwe mfonyini no se wote apakan mu na aso wo mokona no kakra wato abese no na se kire no ene okọ kakra bo nsa besin no aka kakra no wawe kire se mprempre de na naka se enye yo he nenum nyina ye bese a enibre aba afei ohwe na ho fade no a se watena apakan mu na ne kyehye no moko abobɔ ho a moko de eyade a eya iti senene nana sase ayeboafo ye otoso mienu Mamponteng hene moko kyehye ne kye ho a ɛkyerɛ so ne natena nkonwa ɔne Mamponteng na de hye ɔne Mamponteng abadwafo ɔne Mamponteng nananom atena nkonwa ato abese no na wɔn ejam wɔn emaame ɛnɛ
Abusua fei ma memfa wo nkɔ Offinsohene. Santene ato yi ɛyɛ Nana Dwamena Akenten yɛ ɔtɔ so mmienu. Offinsohene wɔne natena konwa. Ahemfo ka bia wo matitiri ne abrempɔn twetwe wuro. Ɛna wɔn mu aduru ha. Wɔn no wɔn wura. Nana Dwamena Akenten ɔtɔ so mmienu. Offinsohene ɛba bɛkyea. Ɛnɛ nananom amanhene. Nananom amanhema. Nananom abrempɔn abese no a wɔn mu atoɔ no. Wɔn anto no baabia sɛ yipa kata a wɔn sɛ yɛ no. Ɛyɛ Mamponteng Hemaa ɛna atoa nananom ɛnseɛ do. Enti santene ɛnyɛ obia sɛ Nana Dwamena Akenten yɛ ɔtɔ so mmienu. Ɔno nso ne natena kunya de ɔmo anim onyam ɛbɛtae ɛnɛ dwumadie no akyi. Afei Nana Dwamena Akenten ɔtɔ so mmienu Offinsohene ebetwa ne behia sɛ nananom amane ne amane kwa so no ɔno nso bɛkɔ akɔhwɛ amu no ɛnɛ yɛ Dote-Yie ne yɛka Dote-Yie a ɛnɛ ne da yɛde n'ahema na mu ne tompam ama abrempɔn ne amanhene adɔfoɔ kuroma adehyia ne nananom atena konwa nyinaa aba bɛhwɛ n'ani akyi a etwatoɔ na ɛdan sɛ boa anadwo brɛ nananom akɔ akɔpɛ no korabea. Nti so hunu sɛ Nana Dwamena Akenten ɔtɔ so mmienu ɛkɔ akɔhwɛ mu no a na yɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so yɛnya no ayi na yɛmfa yɛn nneɛma ni n'akyi ɛnkɔ na ɔnkɔhwɛ ne de hyɛ nɛ wogyam no ɛmmra.
ɛyɛ Dr. Kokofuhemaa ɔno ɛyɛ president ɛna chairman ɛdema Angel Group of Companies ɔno na aduru ha ɔno nso ɛne nadɔfoɔ ɔno nso mɛka ne sɛ natena nkonnwa ɛsan so ɔyɛ dehyeɛ wɔn aduru ha wɔn kɔ akɔhwɛ n'ahema emu no nti bere mu deɛ wɔn ɛde wɔn anim nyam wɔn ani die twa to ɛbɛkɔ akɔma nana Mamponteng Hemaa na mu a ɛda mpɛ mu ɛnɛ ɛyɛ ne Dote-Yie Dr. Kokofuhemaa. Se wohunu mfonyini ya eye adwoso ahema nana ya asantewa nani ase ata kokowa enu akire no nana ajakema difie wono eye Mampohema ene wo mu aduru ha wo mu so eba bejam wo mu nua wo ye hema na afei abeseno anana no ato no wo mu no mu nyina awiabom nana ajakema difie a wo ye Mampohema ene afei nana ya santoa ono so eye adwoso ahema wo mu na aduru ha Abusia se nana Kenya se Hemaa aba eba abeye ene Dote-Yie yibia ne behia se ne hene nso ebeba bi ntimprempre de santene eto ato ne kwakohwe amun eye berma Fredua ageman abebio a woye kwabre Kenya se hene berma Fredua ageman abebio anaso betumi aka se berma Fredua ageman otoso mienu a woye kwabre Kenya se hene ene aduru ha ono so ne natena nkonnwa ekwa akɔhwe ene na Mamponteng Hemaa nemu no ene ye ne Dote-Yie enti jebre ne hwe
Offinsohene one Hemaa. Yadu ha ya babechia. Yadi odo bebodom na beye mwabe kanyase Hemaa. Ye Kokofuhemaa. Omonyina Hemaa foni nyina tenase. Ya omodi odo wie adechima man prempren se wuhunu se eye asanteman bofo sa na meka no anasa santehene ne bofo ye obesi na nan ene na wasan so ye oyukuni anasa ayukofo wo mo hene a na ehia esefata se nananom de ni de bema de ni de se no eti so hunu se nananom bi ama omumu so anasa nananom apege wo mumu na wo mo de ni de emma asanteman bofo eye otumfo ne nsi anamu wo ne Dote-Yie yase a eye amamre ene amane nana ajekum kusi oyoko ehene ena sabiri wabe Ebusia fe Jibrei na nanom mpanimfo amanhene ni abrempon omo atena se tena omo atena se ne se wo mo ato abese no kuntunkuni ahodo efrefra wo mo besi ebi moko wo manum eni ni su ebi tie nyina kire se ne wo mo ba be jam na Hemaa ye ne Dote-Yie enti so hunu se Bantamahene afe ahemfo nka ye dodo no atena se na Mamponteng hene eni afei ahemfo dodo no a ebi ye amanhene ebi ya abrempon wo mo atena se twansa adofo beba bechia wo mo nene wo mo de ani de atwato ama na Mamponteng Hemaa ne twa se fata amamre ni amane o me se Nyansapo de wo de ya na ade asem sua fa bitu tirim chichiribi wo kotokuom bobi saboa ne fato mpaase na dabi wasani mama wo nchirima ene wadasa enti amamre ne amane kwanso ebehia sana nanom ebeda na di akire yen ame ye hunu ena ayokofo na ato abisinu o asantemamu ayokofo
ananom ahemfo a wɔn yɛ ayɔkofoɔ ɛna ato abɛsɛ no gyebrɛ na ɛhwɛ nnɛ edwumadie no.
Abusua sabrei yenwura amanyosem kakra. Se wo hwe Nyansapo ye niema hodo a ye ya. Aya na mpempi no se wo ya manyoni kura na uduru ho a. Wo fra ntoma. Ebi ti se ye ya se ne adwabo ahodo. Na mprempren santene ato ebei. Enye wo bia sa santemantam soafo. Na potoka se meka se regional minister. Asante regional minister. Eye Honorable Frank Amoakohene. Eno ne natena nkonya. Wone na bedwafo. Wone womu ewa ba mu aka bi ewom. Womu aduru ha. Womu so de omanimanyam ebeta akire. Yɛde mfonyini to so obi aka sɛ ei minister we die program bia wo ko bi ai wa santema mu de na wo sɛ de otekra re ne bra nwuma so otumfo sɛ etu abebio edwumadi ahodo ebekɔ so santema mu ya amamre ne amane nyinada ɔde nanim anyam ebeta akire eti pempre de Honorable Frank Amoakohene a ɔyɛ Ashanti regional minister Asantemantem soafo ɔna edu hei.
yɛda mo nyinaa se sɛ mo gye brɛ na Nyansapo kasamfonyini dwumadi ahodo ene yɛde bɛso mo no yɛde egu enti sɛ woba ɛyɛ Mamponteng a ɛyɛ nana Mamponteng Hemaa ne Dote-Yie nene yɛyɛyɛ ne sɛnti ne bɛyia sa ahemfo mpanimfoɔ abrempɔn titiro ne anintini akoko dan bɛtumi abɛpie dwumadie n'ase ama ne nyinaa ayɛ kama enti abusua yɛsrɛ mu aburu sɛ moba channel no so a mo subscribe wi a na mo de mo comments aba Nyansapo de yɛse yɛsane ne badwembam ka ha ɛne yɛde dwumadie ne nyinaa esi ɛna Appiah ɛne gyina akyire etwitwa me din dia so na ba Offinsohene abrampa ɔba de yɛ adom a yɛbɛsan hyia makra enim sabe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie firi Bantamahene se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam defamfam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame